no na man nipa no adwene mu ha anka sofo shem flower shirt ne flower shoe anko timi gina mo anim apreach kyerem enebere mu kofi ya she flower shirt ne flower coat ne flower shoe ebe yi comedy e gina flower se dem see ya bia ti ya pass adakwa yi adom enwehura media ha de ye fam ma dabi medo me oni ade mo ma adakwa yi adom mo nse ne ma me say yi adom yi se o so bedo me matena yi mu shabara for timeline to na we ya no aka na watra me show boss se nka wo me ho 2 weeks se ebia 2 weeks mema kateche bubu ni ade na ne edu wan ka me anka se memba dem wa bekasa ampani ampanya me tumi wo so more fire wo ye no dada mamfo nyame wo tumi o nyame de wo tumi na wo na ni bie dabi ko de oni hwe more fire paracetamol kro ni bi Abusia, it looks like this beef is not going to end any moment from now. Ninyina any Okatakyire Afrifa any ye papa Opambour e beef a ekoso sene ni beef no ahyase no eye abra ye sister Penny Vim lady ekokoye reactions bi ewo Opambour question bi okobisa Mahama ewo clergy meeting no ase eno na question no bisa any reaction na Vim lady ye no anko Opambour yi ene need to cases a Opambour kire se Vim lady di ne ho agora obewilezi ewo ne so a okamia se be mo ne beda krasa case no obenya bi eno na Okatakyire Afrifa eba bonti no be react na wo kire Opambour se ehunahuna na doso asofo a duabo empower num de ohun bi da ene ensem bebre Okatakyire Afrifa ekaye de kire Opambour na eno na kwese de Opambour ene na sofo no so ekoye no musan bi sa se ede na ekoso yi ede na wotiti hwan no se friend ho Okatakyire a ono se ne hwan a ode ne sesi ne bo bebo no Opambour edin se wanhwe yi a Angela from Okatakyire Afrifa eye adwuma wo no omo besie nipa de na nya nipa bia se Okatakyire Afrifa ena obewu ntem eno ena nanka enim se aso ho abusia anso ho aseme no ka sei anopai ewo Angel Drive no so Angel Morning Show no so no Okatakyire Afrifa asan aba abeka kire Opambour se wo pobi ehunahuna na ono Okatakyire Afrifa no ye ehunahuna no ono ye mo ne ntrene ne Opambour ye no enya ade a ebepusu no kesekete sei na Opambour no ohun se politics no eye dirty game to say we ye sofo na say also be amanyosem de a na efi amanyosem bebe bia no e wo se wonya akoma na wo de sa no me kai wo sa ha eye too much subscribe my page na fi mi adoma no so sa no upload bia ba onsa betinya ka busu am yenkoe ni nkokotie emuaye Okatakyire Afrifa ede ma Opambour abra wo fa Dr. Abednego number e wa ase ho no contact no for all your spiritual problems na yentie Ebeneza adakwa yi adom mo se friend Opam de bi yeso mutimi tie mo Opambour pepa kura Opam dabi Opam ntuma wo kura Opade ebo be na Opam Opambour so obedome eye afia pokua Vim lady ana me yese nyame som no yansum ne saa tieni yo ohene ana madome ona ba ma bia wode ne nsa ebe hye wase na makase no na fire gobi na ka memua no nebom this bullying bullying ni ekoso in the society using the puppet eto betwa precisely so asofo ete Bible achie edi bullying krofo ko ma to betwa na mebre so e to betwa obia no obetimi akote Bible no achi obia no obetimi akote nyamesom achi edi ehunahuna manfo ko ni muni ake ano atum na Martin Mueller German philosopher atworo poem bi and was say first they came for the Jews. I did not speak because I was not Jewish. Then they came for the trade unionists. I did not speak because I was not trade unionist. They came for the socialists. I did not speak because I was not a socialist. And they finally came for me. And there was nobody to speak for me. More fire. Tiere me kai. More fire. Afia pokuya na no ni nyanya sa. An wo hunanura no nya sa. An me bo duan me dome oni ade nya sa. Se adakwa yi adom ka asem bia obi atum bia obadome no sa nya sa. Ana me ye na msesi ya makwan mo de se hunanura afia pokuya de a. An ye bedu bebu wi afia pokuya obeba me so. More fire. Ampa ni nanu. Wodi aba. An wo ye se. An ye meka se Okatakyire no. Me. More fire.
Odon say siwachi. More fire. Afami say some kuku ankumachi o me. E kadechi. More fire. Adakwa yi adom se de. More fire. Odi ewrenu abeba me so. Freedom. Opambour. Yedi kan wo nya Opambour bi won Opambour hwe. Na mameni yi adom ni nkomo. Yi adom am ka sam kiro. Adakwa yi. Tie me nam ka sam kiro. More fire. Ewiase se wo bobra duru baabi. Na da sentimi hwe wanim. Enka nkyere wo se ha panie yi. Baabi a wo bobra duru no. More fire. Em se wo ya amena boroso. Na umu ye ha. Okwa hira, hira do ka no kore kyere wo. Sapepepe. Adakwa yi adom. Me de me mfa sofo nka wo. Em se de wo ye ne bia no kyere sofo. Onya Ovie, ohere, mom yanka nkyere adakwa yi adom na se. nimu aseno. Me se no kore se. Se wo bobra du baabi. Na de mrantia o mabedu o mabetri hihye baby shirt gina wo. Ahihye baby shirt mrantia o mo de o biduma ne se abetri ne abedi anso adwene ne de melde. Na masa mrantia ne babegina wanim. Si afre wo bi sofu chief ni ade. No wo hihye baby shirt na da bia no wo hihye baby shirt ni ade na wo ye wo sofo ko wo sofo na wo babrantia no. So when ade atwa ho ahia de a no wonder say ye nyina ye ba na da kwa yi adom na obuo bi wo kumase they say wa be a symbol of comedy in this country if so mo do mo twa mo ho ahia emrante o mo hye baby shirt adwene ni wo mo tiri mo ana wode na twa mo ho ahia emu ha ana da kwa yi adom ne say wa ba first stage abeya concert nyesa so ba na nya Ghana no na man nipa no adwene mu ha anka sofo o shem flower shirt ne flower shoe anko timi gina mo anim apriti kyerem enebere mu kofi ya she flower shirt ne flower coat ne flower shoe da do de titi ebe yi comedy e gina flower se dem ya free ho si ya bia ti ya pass adakwa yi adom enwehura media ha de ya fam ma David nye ha medo me oni ade mo ma adakwa yi adom mo nse ne ma me se yi adom yi se o so bedo me matena yi mu shabera for timeline to na we ya no aka na watra me show boss se nka wo ma ho 2 weeks se ebia 2 weeks mema kateche bubu ni ade na ne edu wan ka me anka se memba dem wa bekasa ampani ampanya me tumi wo so more fire wo ye no dada mamfo nyame wo tumi o nyame de wo tumi na wo na ni bi David what do they only more fire paracetamol ko ni bi ko de ababi woni bi ana adu ahwehwura meme so kadachi manim adakwa yadom wo de ahwehwura adu a dabi yadom mam ka sam kiro ade emfa ahwehwura ma wo mo anim wo na anim wo me de minim wo na me hunu wo nso na wo sha more fire more fire adwene na ade adada manfo no ache se nyame tumi a wode ma nyame ma wo tumi a adwene ana wode dada manfo penti kosua ho atuabuda na nya bone ne wo tiri mu anka ko tuabuda obi abuda is ata mo tu no na enu even 2000 ga enso tuabuda ne fie aka kira adasa ne se abuda mu nsuo no emasika abuda mu nsuo no esayare abuda mu nsuo no na abuda mu nsuo masika nso na ne papa tidwa so sresra de more fire wansa bia mane papa o na kom de no papa odwa so na manfo na dwene munya ha anka wo so wa abuda mu nsuo etimi masika esa sofu chief no wadada manfo gye o musika ansa na odi akosi estate e wo santase ansa na wadidi adakwa yadom na manfo na no madwene mu ha ti na nya bi dada no na abuda mu nsuo no wansa bia ma wonua no ansa bia ma maame ansa bia ma papa ansa bia wonua no amomo amfa anya yi na wo saje manfo ni 200 Ghana ne 100 Ghana ansa na adi abuda mu nsuo na momo etu di abuda mu nsuo momo a na wagye o musika na wo diskana kotoka na mo di abuda mu nsuo no kofi ana also wo no nim nyansa wo tumi wei yado me dia nwunwa de ani se ya mia ya no anka ko bi wo mo dia nwunwa ni dia boro na me ya nwunwa na no ya friend activation of fear more fire on se nipa bia suro ti mu na so metimi adi oso bia na ne yeso timi activate suro na ti mu no ansa na wadi oso etu wo ye wo se me kache kwakuti sense wanya ani wo mefa funu na me wunde o me wuchi no nya na ya me bra na so na be ko adakwa yadom yadom
tumi bɛ na aso wɔ no memanim me yadom wo si wɔ tumi memanim mɔborɔ nsɛ te sɛ na wodaadaa manfoɔ no nti wodwiri sɛ wɔ tumi na manfoɔ no adwene mu nyɛ ha anka ɔmo de sika brɛ wobɛgye nsuo kɔ fi ɛma wode sika no kɔtɔ ka ɛma wode sika no kɔsi fie ɛwɔ aborɔ ɔmo na de nsuo gallon so kɔ na nsuo gallon na ma sika nka wonyɛ Elon Musk yadom na wobɛyɛ amea ɔhu yɛyɛ mu wodaadaa manfoɔ no yɛnka ne mɔde wo ba deɛ ɛbɛma manfoɔ no hu yɛ ti wɔ sɛ mewɔ nyame tumi na wɔne kode kuro no bi ɛwurawura sɛ wɔatibɛti fie no a medome no na meme wɔsɛ nomeɛ ɔho ɛna adakɔ yi adɔ meka asɛm akyerɛ wo ɛnɛ mmerɛ mu coatum flowers yɛgya ahyɛ ɛhwum flowers yɛgya ahyɛ ɛgyinagyina dan bi mu na hɔ prekese ɛde ayi culture red asisi sɛ wɔyɛ tv ɛne adeɛ na sɛbisɛbio sɛ wowɔ abura mu nsuo ne kɔsua ɛma sika anka still ɛsɛ wobɛgyina hɔ anɔpa awia nummerɛ ɛkwan ansa ne woanya biribi adi wowia wo sɛ mo sansa ne mobile money kɔdeɛ wokɔhyia na yɛ no ati wɔ na wɔdaadaa manfoɔ no ɛnam so wɔtumi daadaa manfoɔ nti na adwene so wɔtumi yɛdɔ medeɛ mfɛ yɛmwerɛmwerɛ mɛ na mekɔ na medwene sɛ menni 20 years ɛfisɛ meba sɛdeɛ manfoɔ boro me nnua ne adeɛ ɛfisɛ me no kora nti megye sɛ menwu bills nokora no nti o me no kora nti mede nsia mangu na wɔse deɛ nti na ɔbɛdome meɛ wɔse makɔka sɛ wɔpɛ nnuaboro dodo na nyankopɔn tumi ɔde ama no nyame na mɛkyerɛ ne sɛ wɔmfa nyɛ na nyame na mɛkyerɛ no mede tumi bi ama adeɛ nyame mfa hwee ma ɛnwerɛnwerɛ na ade yɛ nyame nim wɔ baabia yɛn nyina yɛba na ane nkurɔfoɔ kɔhyehyɛ ho a na metro tv anɔpɛ ne awia nnwumerɛ na wɔbɛgyina so Opambour ye concert say ya anɔpɛ awia nnwumerɛ no wɔyɛ concert ya wɔdi metwa so na we sɔfo we akaso be paint n'anim na ɔne bobo kala ɔne nkɔmmɔdɛ na ɛsɛ wɔbɛyɛ symbol of comedy yɛn nyina yɛba ne buo bi wɔ ne ho sɔfoɔ no ne buo wɔ ne ho ɛsɛ wɔnni afotufoɔ papanti na wɔde nkɔlaa wɔ ma hyehyɛ baby shirt yɛtwa chief bi ne yɛ sɛ na bɔgye sɛ nwi media ne so na adwene ne mu dodo no ɔdi na nim sɔfo chief sɛ yɛyɛ wɔ sɛ ɛneɛ mefrɛ show no so na ɛbɛyɛ so mɛ ne mada comedian kwasi ada no pa no a mema da no men sɔre nsan frɛ o shows na adwen sɛ mo saa adagye no comedian sa na wo hwɛ wo yusu adwen kɛse bi owie no apere kwakutia to kwakutia no me ɔdɔ na me de dɔ no a o play mind games so apere kwakutia to na kwakutia hu so ɔdɔ no na ɔkyena kwakutia ba be ka bia kyerem sɛ menyai ɔboa yɛdom me de amfa nwurawura me mo ate ɛnyɛ bra mete ase wotumi nwurawura me yɛyɛ nwurawura me da mesi yɛ ma kwan ma mbuli nkurɔfoɔ wobuli ɔmo nnɛ yɛba bɛka ne nnɛ wobuli ɔmo kyena yɛba bɛka ne kyena obia no wɔbɛtɛ bible akyi abuli obia wɔm ada ɛnsi wotumi nkɔtɛ nyame tumi akyi ɛmfa me nwurawura manfoɔ ana mɛdome o ne waka obia no ato na wɔyɛ kofi hwɛ wɔse nyame ne ka kyɛ nso nkɔbusa dwɔ maama saa kɔhyɛ no yɛntie question no na wɔn ma nyame mu yɛ ha wɔn ma nyame mu no yɛ ha precisely so ɔne wakɔbusa ne question a sɛ bi mpɛ bi sɛ wabusa question mu wɔ ha na wɔnim sɛ mu wɔ ha ne yɛbɛdi no atɛm nti ana wɔsɛ neɛ saa deɛ a wɔde kɔhyɛ nyame sɛ bɛyɛ amanfoɔ no bɛsu nyame nka nyame musa ɛka sɛ kɔbusa obiɛ nsoma no afei yɛnkɔtie nyame question no a ɔma ada kɔ yɛ dombusa kwadwo wei yɛ question nyame so nkɔbusa wo ghanafoɔ mo na nyame de ɔso wɔkorɔn na mom yɛntie question no a nyame ma ada kɔ yɛ dombusa yɛ no sɛ nyame bɛme abusa saa nkwaseɛ question sɛ yi a mom yɛntie amen onyame wɔ tumi onyame ɔwɔ tumi Jesus Christ over to me and Radia say the show Yamian when Yam said Radia Domnia Shemua. I am a debate said Menim penny for Adisha era president a so from penny for a Radin Shram Shemua a Radin Shram
na mesra busa sɛ Ghana card etimi ma yenya ka ebetimi ma yenya ka free for mpanifo everybody nhyira mo se ahyia mu ha ogobi ohere mummie mo adwene mu na muntie question de di kan ba wo mianka ne ba bia sɛ wo fa Ghana card etimi mia ma aka Dabi. Eti as to how ne ba bi okonya sa question kro no efri ye no agye so no da kwa yi adom kirim na nyankopɔn so minim so wote wa e bitimi fa ne tirim na nyame sɛ ayi Ghana card no da kwa kubisa sɛ emaka na nyankopɔn na meka sɛ nyame mono no mu wie ni ade basa ma mo fa ngɔhyɛ nyame kwasi ahye adaba no kan hyɛ nyame sa abe yenti everybody nhyira wo biara na mesra busa sɛ Ghana card etimi ma yenya ka ebetimi ma yenya ka free because ɛkɔ so wɔ ɔman anim a memente aseɛ mesɛ mema obiara nso nu sɛ Ghana card ebetimi de anya ka free a cause bibie no ɛkyerɛ saa sɛ ebetimi de anya ka free ɔman biam no mesɛ mema obiara nso nu sɛ Ghana card ebetimi de anya ka free a cause bibie no ɛkyerɛ saa sɛ ebetimi de anya ka nso nu sɛ Ghana card ebetimi de anya ka free a cause bibie no ɛkyerɛ saa sɛ ebetimi de anya ka free obi ohere oso okobusa question yes oso afi mu de okay obi a wabusa question no a wo twensi e beyi na no afi mu san tie do kan adakwa yi ado woso nyame so nkobusa question afi obusa question no e mu san tie ha me se me ma obi anso nu se Ghana card betimi de anya ka free a cause bibie no e kire sa se betimi de anya ka free o ma biem no wa e check ka free wo gobi ohere we no question o se nyame ka so nkobusa eti de di kan se wa wonim so o ma bia no wa ye check ka free wo mu a ene okobusa sa question ne ye den nyame ma okobusa ye den na bia wabusa question a wo se wo twen se mama be yiwa no na wa say yi question na no enso se ye question we nyame ne ma ye sa ho nyame na it takes obi akofi na adwene wo fom pa wo se afia poku akoka se obi obedam play Ghana card bia na adwene wo fom ti obedome na wadwene ni fom a se bi mpraduasen o my be ne ye chichira yemfa data collection enye hwe more fire how can a nation progress without having a data on a proper data on the man for say a man for no do ye say awo say ni wo mu we free mu say na we aba mu o ma be ya US with data on their citizenship UK for data comprehensive data so and ya bedu ba bia sofo mu a wudi dodo ananimu a anka winim the importance of a year collection of data if say Ghana card ya dia ye nyina ne say ye pese ehunu nipa dodo a wo man nim dia na ye citizen dia na nya citizen ni ye plan ya timia plan dodo say kra na ya doctor for dodo say na ye teacher for dodo say na ye say ye na wo china ye hunu say oh eni ya doctor for kra ye produce dodo etimu ye produce engineers wo china kra ye produce engineers dodo a teacher for ye like here it is a we need data collection on this how do you plan your nation precisely and I'm say we di enko for ma hye baby shirt atwa ho hye ni na teacher free hwe ni tirim dabida won sua de na jimi no a yes edi ye ko make cha so sofo question we de Ghana card no ye musa if so man bia ye bia no esi ehunu data on the people no akra say na so data wa so the question forms we profile registration we register mo person I don't know ya no person ana na ye person ohunu nti ono so obecho mo ka eti we register wo mo asore no wa cho mo ka na we nipa di na chi o ye so ye sofo adwene ni mu tontro adwene ni mu say Ghana card na timi ma car free o wie no so man bia do ye ma car free sa na nim so man bia no ye ma car free sa dia ene wo ko bisa say Ghana card timi ma car free sa ye de be na ko bisa o si nyame na so nyame nso ma obia mo din se mfunu wi ana mo de akose nyame more fire mon kan kire yi adom se adakoi ne de yemfa nwrenwura ma
Why ye akwa no she baby shirt no. Why ye was say ayi Okatakyire no wo call filling station any police ni kokon me ni police ni ankokon. Mo Jimmy Fosse na me kuma mo. Wa adwene ne mo ha. Baby shirt face. Ahye baby shirt. Wa man for wagige musika no. Wagige collection no a wodi see a dan wo santase akiri wo won oton dan. Abuda mu nso ni nyina nti mo munya sto wo mugige mu collection na no mo ko ye Kosua ni nyina. Wo se de oton kosua nso. Kodia ukosua. Wo bua me se kodia wo. Akoko bi anto kokko. Ono na apenti kosua na ko be kase. Oba. Adakwa yi adom ni koto wonka futiri. Magaset kro ni bi. Dia ma uyam yo yakura ma. Nada no. Nyame wa to bia. Anaja. We doba. Shishem flower shirt. Shishem flower coat. Onka hu. Yadom, emfa nwura Ntwatra. Opa, wo de hye wo nkom ne se. Ebia me ma wo na otwemienu. Wo de metimi ama be bosumi nsia. Se enso kote ba bi se. Ane ye physical nti na abeye dia. Egovi, physical no so maboa mi wo. Birim sa mo hye nkwase ankom se yamba fa kire mo obi aba be ye mbone. Ti maboa me ho. Ano de ya yedimo mu. Me. Enso wo hye nkom se ya, wo pese ba mu ninti. Wo ba suma ni pabone fo am ya be di ubone. Media Obama are ready. I know they are no suma ready. Papa. And if she would me ma 6 months. Why brebia fire. And I do ba kire se menye bia na me amaye no TV so akire wo. More fire. More fire. We bia so opa no munsuo we amenu munsuo TV so. Opa ye fra we ye me akire wo. More fire. No one say uni control. Chok kokura uni chok. Wo dada manfo na kwa no tum dada omo. Ade. What the buy mu bi so e be wo seti gwa so no osere mu ho kire ne papa ho kire no wantimi ama na bura mu nsu ama wo si anyi Anchi kodua ukosu anchi kodua ukosu ama wo si gwa so ama no ho kire ne pa na manfo no agimi nti yedi wachi ahye flowers coat wo enemre mu ya sham flowers coat ko bi enemre mu atwam sofo sesa wo stand sesa wo ahwe ni shoe we shoe say shoe kakuma Ushuka kuma. Adago yadom fa wo nwura no konche na menwe. What? Adago yadom e fa nwura ma. Kwaku tempa obegina adwuma, wagina adwuma ma akodo. Enye ono waye. Freedom. Oh, fa se funu. Me dokura me yi, me dokura me yi. Precisely. More fire. Adwuma we kura mabre, adwuma we. Freedom. Otu okika se mfunu se ko bie station na. Edi se me bie station flowers wo mu said we bie. Me bie. Enemre mu de red couch see, TV so. Ahye flowers eni ade. Chief, when me harwate, me na didi me matem. What we? Baby na yoka. Shishem baby shirt. Mozo baji mi. More fire. Baby na yoka. Mumi ara ma bori maka bi. More fire. De rewura sa na moti kroma de asofu de rewura ni pasa de ba asema go vi de ba asema Omo nka hu de ba asema nyame som me ka kire wo se nyame som de ayi wodo nyame som no wo bi ya obibi afa kire na we ya ase ati utu bi na hwia wa me tu fu a me tu fu a wonya nyansafo me ntufu ntimi tu fu no so bo oni futufu anakwa yi ado mese manfo na gwene munya haka wutimi nya sofu ni o mani wo futufu a abura nsansam a ohene ka kire wo ka wa follow no wo hu akwa say ayi sofo ayi kan say ayi Royal House Apostle General Sankwa nyansa wode akanya mesom hu nti o tresema kana asem ko friend no so da bi kaziche wadama anya se de wakanti ebisa wo ye department nation ni ade waka bi atiam de nanso nya no ni ye be koso abompa yam afre na me ho kura adwojo eno ye frɛ so nyansa ni anyame afre no wode nyansa akanya mesom na sofo abegina TV so na kwasia na bo akwado eno de sofo na wo kasa wo kan bi asantini kwasia ne kwado ntoni aboa de so bia betimi akabi Afrika yele sofo mu a ono me kro no fabra why Entabusia Okatakyire mu aye no na yakwa akotie ni we yenim sese na yenim Opambour enya ade mu aye we Okatakyire de ama ni ebema mu aye yetwem akokeke obesan aba
abema ni muaye sɛne etie bia ɔde ba mɛsan ba ha na me de aba besom aha ɛyɛ too much ja comment ɛwɔ video na se subscribe my page na mi adon man so sa no upload bi aba onsa ebetimi aka makra